Mika'il. Wansu na juma wa yinse, bibi ya wansu nsu ato biya, na pamo nsu minadine no ato. Wamu bi, ene diya fila no Israfil, yasi abeyan bebum, wana bebo abeya atemia da ebesi. Wana bebo abeya ufu na ebesore ajina wa nyan kupo kukuru kwa nim. Wambi na ya fwa yifila nguwo wansu na juma nyan kupo ashe nise, wana jen kwa yifiri adasa emu. Wana ma odasa ni ewu,

wɔn adwumani sunse sáà bɔ fɔ na adwumani sɛ da ɛbɛ hoho miagu akɔdaa no mu no ɔbɛ twerɛ ɛyɛ nsampɔ nnan ɛfa abɔfra no ho fia dudu a wobe nya ajapade dudu a wobe nya duma de wobe di wa saa saa se so so wobe ye nipa papa naa ɔbɛ ye nipa pɔnne ni wɔfɔ ɔn bɛ twerɛ nyi naa wɔn bi na yɛ bɔ fuu a wɔn suna adwumani sɛ wɔbɔ adasa adwuma ho ban na wɔn twerɛ dwumadie a ɔda sɛni biara y�